Then Santiman, yeah, you're gonna be see. Nakwada, Mr. Wukwada, Eka, Wukwada. Say, in Yamsha, that's a meaning Bushi. We were in Bosca. We were in Germany, and Casanjo, the Gada. So, from a pound, a yo, and a Jew, Sami, remember, as in the limit show, the Gada, the two quarter. Santimanso TV, yɛsom sompa.
Yo, ordinary chairman. Say, Mijinahama, Nifa, fake you. A year at the fair far. Ordinary Ayama, a year apakan. I saw a Busianani, Ama, and they, as I say, Umuba, nobody ordinary, I said that a man. So I'm a dacia na and fata. Energy, say na here, you cry, you send Upang out cheap your back. All right. It's some food and rain. You cry, Ujana, Uchi dear. Our Bamranti and Ukra. The Tosibie, yes, I'll cry, Brunin Sapanti. Me, no, I, Dema, or Dinamo, and then Nanano. The Tosso, or mine, a poor one, dear. Nanano, so poor one, dear. A chame, poor one, dear. I can call poor one, dear. Or any driver. The boy more dear. Security and so boy more dear. Mentia a boy more dear. And a palace media for and so a boy more dear. Faruko di more. Kete Fonso a boy more dear. Registrar, a poor one dear. Land secretary, and poor one dear. So do for a poor one dear. Nananom adishe poor one dear. And a police service also a poor one dear. Eti ordinary chairman, see na here na a year apakan hine. At the fair ordinary a man of pine, a man obey, you know. Sɛ wanasia na kyerɛ sɛ ansɔ n'ani nanso asɔ n'ani paa eti saa nneɛma nyinaa no ɔde na ɔkyea me ɛyɛ apakan hene ɔde da nananom ase nananom ɔde no esi oburo sɛdeɛ nifa fekuo ya sabre na adɔtehe ɛna ɛda no sɛdeɛ ɔkasa fɛbi adaroma ɔse ɛbrɛ kakra ni ɛna adefɛɛfɛ a wɔyɛ ma ɔpaka hene ɛnɛ dɛ ɔde n'abusua nyinaa abɛgyina akyeame anim sɛ wɔn de aseda ɛne kabea ɛde bɛsi akyeame so na yɛde ato wɔn anim adaroma wɔn mu baeɛ a Umputa unsem udampo utubia Bronisa kantu miensa Uamua die eye empenimfo Adaruma ubu amua die Achame die umpenimfo Wakrachefo Aprosifo a umubo ya mubai Wahem kwa afo Sudufo na wadaruma Umu nina uamua die kwa diaba Na nasene na adonte ya ni fafe go no ona no se ne wosi kasafa ana apaka he asem ana no ya de na mo pe won mo pe won mo pe won yo na ona no ma ba na aba be che wura
so. Ọdún chairman Adaroma yɛba ha ma ɛnsɛ ɛmfa odwan ne kyerapɛntu na sɛyi famra na deduan na mo hyɛ no ɛnsa ka to ɔdɔn chairman Adaroma ɛma da hɔ a ahwɛ ana ɔfa nkyɛn ti ɛsi yɛde ba ya brought no chairman na bibi atwa enti yɛde dibi ma nana gato ahinya ɔmae enti ɛna awa yɛn kasa enti ara no wɔde no so bro ɛyɛ mmerɛ tie ni ɛna ebusua gyina wɔ yi a ɔne odwabu ɛda wɔ mu ano wɔn enya amane ɛyɛ ahensɛm ɛwɔ ha sei ɔda ma wɔn mpanyinfoɔ edi asɛm no yɛbua wɔn fɔ na amane ɛwɔ mu no ɛna Adaroma ɛnɛ dɛ wɔn di aba odwanko otu ebi abienu ɛna buroni sapɛntu Adaroma ɛna wɔn di aba wɔn nyɛ mpa ne mu. Ɔno akyɛ mi Adaroma sɛdeɛ nana akɔmhene ɔsrɛ ewura kasa ni sɛ Adaroma ɔkyɛ animonyam de akɔmu akonnwa maa no ɛyɛ sɛ ɔmfa ne mpanyinfoɔ mmra ɛnɛ ɛbaa panyin wɔde ka nya no nti ne wɔsrɛ nananom akyerɛ me sɛ ne da yi wɔde ne baa panyin bɛkyɛ nananom akyerɛ me na afei de aka no akrakra ɔpɛ nipa aka ho na ade abɛso nti sɛdeɛ nana akɔmɔ ɛka no ɔsɛ ɛnɛ wɔne n'abusua ɛde ne baa panyin ɛbɛkyerɛ na Adaroma sɛ deɛ aka kyerɛ nyina no nana bɛma nana akɔmhene na ɔno ankasa sɛ bi wura apene so a deɛ wɔkyerɛ no ɔso so ɔde akyerɛ ɛho amanneɛ na ɔso ɔbɛda ase nti ne nsa pantu bɔn mu adeɛ ɔde ne ho bɔn mu adeɛ na nana mmakyia mi nso so bɔn mu adeɛ deɛ ɔde bɛda ewura ase no ɛka ahenkwa nti ahenkwa kyerɛ no mɔde ba ne da mɔ ɛnyɛ akyire yi o ɛna sɛ yɛagyere dwom ɛyɛ yɛgye nti nkasa wie na mu de aba obi anya bi kura anya ahenkwafoɔ ɛnyɛ sɛ ɔkuro kɔ akyerɛ me no ɛwɔ anim hɔ nananom ɔde no bi si wɔ buro sɛdeɛ nana akɔsoɔ hene sɛdeɛ ɔkasa ni ɛyɛ mmerɛ kakra ni na nana akɔnkuru suayɛ ɛkyerɛ wɔ Adaroma ɔkɔɛ no ɔsan ne abusua no so akɔhyia sɛ ɔsɔ ɔbɔ ne mpanimfoɔ na ɔbɛbua no ɔkɔdwa ne die mu ɔhaseɛ saa bere ɔbɔ ne baa twɛne Adaroma ɔde no ɛbɛkyerɛ akyerɛme na yɛde ato wɔ anim ɔbaeɛ a Adaroma ɔso ama no pa buroni sapɛntu Adaroma ɔbɔ ho adeɛ akyerɛme deɛ mpanimfoɔ deɛ na ahenkwaa deɛ de nyame duro na ɛsɛ ɛbɛgye asa ne asɔre na Adaroma sɛdeɛ ɔkɔ mu yɛ ɛkasa fa sɛdeɛ ɔde ne ho ɛka no ɛsɛ ɔmamɔne yɔ ɔwase sa wo so wodi ne nsɛm no so saa mmerɛ wode ohema no bɛba kɔapɛ no bɛba na ɔbɛkyia ɔde no ɔsɛ didi di sɛn ohema didi sɛn na wokɔ fie a wakae wobɔɔ no no wade wonom ne diri
Then Abna Ajima. Humanity Abna, Abna Ajima. About penny Abna Ajima. Okay, yes. But then Wadarma wasn't about penny Dindy. About penny Abna Ajima. I don't say one on one ordinary trap with your soul. It didn't know one other trap with your soul. Another one, the principal. Egyina ha NDC amanyɔkuo a yɛwɔ pepae abatoɔ mpɛsoa so ɛne mpanimfoɔ ne deɛ obetu franka ama yɛwɔ pepae abatoɔ mpɛsoa so wɔ afe abatoɔ mu na ɛpɛ sɛ ɛbɛkyia nana sɛ kyame ɛma kwan na kyame ɛma kwan Toa so mu wi amakyia why yo nana kyame deɛ yɛde bɛsrɛ akyia yɛ ekura nsa pantu ɛne wadeɛ Nana no ɔde no mesi obu sɛdeɛ ɛyɛ NDC amanyɔkuo a ɛwɔ yɛkwae mpɛsoa so wɔn mu de hyia a ɔpɛ sɛ obetu frankaa ɛwɔ afe abatoɔ yi mu ɔdarom a wɔn sisi wɔn san wɔn ho a ɛnyɛ yie nti ɛnɛ da yi wɔn aba akyɛnmea ni so wɔn de wɔn de hyia no ɛbɛkyerɛw na wadarom a wɔahyia wɔn mu. Omo bae a ukutu musem broni sampantu ena bomu ade wadaroma na sede NDC for ekaseni wadaroma sabe bube yi polisi na kire na aba betia ode no yo nana cham ansana meyi de intipa ye ba ye no kire no nipa kakra wɔ anim a wada ɔma mekwan a meyi ɔma kyerɛ koso owu din na ebold na no apagya nsa why nana mpakyɛw me a meka sɛ yi ɛfrɛ me dede apia ɛyɛ president Mahama apɛn so me nana meyɛ DC ɛwɔ Jakobu Amanseɛ Central yɛ Odotogui nea otwa to Minsabe Kumsuno Hano, Deputy Youth Organizer, Pacho Danso, Ewo, Bequai, Abato Pesuaso. Nia Nana Pacho,
wɔn a wɔakyerɛ no nyinaa yɛ amanyɔkuo no mpanimfoɔ. Afei nea ɔhyɛ fugu no yɛfrɛ no Darocha ɔno ne constituency chairman ADC bɛkwae. Nea ɔtɔ so ebio ɛyɛ mmea me maame Honorable Mary Dwatwa President Mama Penso ɔno na ne yɛ yɛka no MCE na dodoɔ no akyerɛ bi a ɔka DC no ate asɛ nsusuɛ no sɛ bɛkwae ɛyɛ municipal ɛna Dakobo ɛyɛ district eti district no yɛ DC ɛna municipal no ɛyɛ MCE. Afei deɛ ɔtɔ so a ogyina me nsa benkum yɛfrɛ no Alhaji Salisu ɛberɛ bi atwam ɔna na yɛbɛkwae constituency chairman mprempre Asante Mantam nyinaa ɔno na ɛyɛ regional vice chairman. Ɛtɔ so bio no NDC yɛase akyɛ Asante Man mu into 5 zones. Yɛaka adanse ne amanse abom ayɛ no 1 zone. Bosomtwe ɛyɛ kontenase ka ho bɛkwae Fomena adanse asokwa New Adubi ase adanse akrofo Obuasi East and West Odotokwe ɛyɛ Jakobo Manso Adubia ena Manso Kwanta Dubaako ɔno ena amanyokuo no ɛwɔ nkran ɛde saa so nyinaa ahyɛ ne nsa sɛ ɔkɔfo kɔpɛ aba ebewie nia ne tie baeɛ no ɛne abrante a wabegyina anim ni ɔhyɛ ADC afadeɛ no efra no Samuel Prempe Junior ofiri Anyakwanta a ɔyɛ amanseɛ dehyɛ kronkron nana chairman ɔno eti ɛna anɔpɛwie yi yɛba bɛsrɛ na yɛde na ba bɛkyia nana sɛ nana chairman ɛma yɛ ɛkwan ɔde no ɔda mu asɛnea kasamafo ma NDC panimfoɔ a baeɛ sɛdeɛ wosi kasa ni sɛ ɔda mu ɛyɛ ɔmudesi a wɔba bɛgyina apere ɛyɛ bɛkwae parliamentary seat no yɛfrɛ no Samuel Prempe Junior ɔda mu wɔn a ɔmudena bɛgyina akyɛnbea anim a ɔda mu wɔba bɛsrɛ nsɛm ɛkyira ɔda mu ɛne de mu ɛbɔma manea ɔda mu kani bɛgyina anim na mabɛkyia ɔde no ho na mpanimfoɔ nyinaa mo so akyia ɔde no na mo ɔmaka nso mɔbu mo ase a na ɔkɔtena ase. Mami Penso, Odo Seat, Tiwre, School, the Southern ABC, Ram sitting in our way. Opera Kasama Adishia Dismo, Ura Ramayino, O Pika Krakache, Banano, or then only a Sumamai. Anachami Evermano Akasaniati voice. Also, your day opinion
Anoti yɛbɛma yɛ regional vice chairman aka bibi kakra bi na ɔno a wama a parliamentary candidate no so ɛde kakra asɔsɔ ama yɛ. Chairman, that's really the practice. I'm saying, His Excellency John Dramani Mahama, the court time on the J, the campaign. If you are not afraid, I know what you do. Answer, the local group Pia or Control, and they can go and fee. Now, young fat Lipana will as a piece and share an answer. And son and anonymous and by a choir, it's Matiasia or Tinsway de Casa. The dead I said, Yenuya, a DPI, a pap, a deliberation and anonymous summer, and an anonymous bomb pie a pap, a young mom. Then your Poya Duma, a few election I your queen. You knew the election you and yet as we be. To bedroom Piara, or my gun and heading. And a day and to him. And as some that was me know, the Excellency Dramani Mahama, as some kind of said, I feel about you, and yet NDC, and yet MPP, a Ghana about you. Then I'm your bayam Patama. I dear one man say, Hanina, a year at the park as a fat and the park as it's a dear, and this are many go and a year. In 1992, by Bessa, you two up a Piara, a two up at NDC, America. Also, Babam saw one papa, or sub a year put to, yes, set a fata. Then and check your two up in himself, young Konya Duma, who named dear Excellency Dramani Mahama. Obedi Kunim. Within Kunim Swap. Yɛbɛn ebi bia ɔno na yɛyi sɛ nananum fa pɛpae apunjɛ no ɛmfa fam ɛndi zamani buo nkyɛnnan yɛkasa mo nso yɛnhwɛ sa mo nso yɛhwɛ a yɛbɛda no so hwɛ ayɛ den ɛde ama mo basa mo de apunjɛ no ɛfam yɛ nkyɛnnan a yɛbɛho sɛ apunjɛ ɛnyɛ yɛ dia bɛkɔ a yɛto aba ma ɛbi saa Oma betres young at the Papa Biswa, Omuyama, and my say mine. But some would have put any firm in this and many poor, and your yard neighbor Tresa, your brand Joey, or Batresa, or Bob Juma, going himself when you're family, and yet it's ya. And I'm saying, young mammy, Tama, Mamma, or Pontina as an MC. Open MC ya wetuma amaseni na ya mami no MC bia no ho ba me yeduma te say ya mami ba emma don mama enyan kuranhye e ka jani say mami ni gina MC won gina NDC demo na wo hwe say amaseni fo beto abama na mpa ana say de bia ya wo hye no waka no e ye sa de ti ana say nsama wo kana enim ana mami jitu ano bɛgya 2016 ne dwuma wo pɔ yɛ ne nyinaa no kuto wo yɛ nyinaa da kwai foto aba ma se foto aba tia ne ya ama yɛ dunwa nanam yɛnti asie anya ko ba yɛ adum dɔma ma deɛ Ghana fo nyinaa na betun so aba ba yɛ nwia samo drampe deɛ ama se fo nkwa na betun so aba yɛ dire ba sɛ yɛ bɛhyɛ nanam sam Nana no mukong kunjedema, omumpom paipa, mfantai ya brente nichi. Wede we yampopuna, wejane naimo. Zenyamija aduna amasio fo eton eke kunjane efamno, mfye naina, yaba humtumapa obedi. Base kweye tetena, endi sameni kwede, abrente mo ade papa wo nuhu. Endi sameni kwede, yen jenu, yaba patano ama napasum amasio mai, eni nananam. Yabaya nananam, yama yakasanye tintin. His Excellency Dramani Mahama, say yaba, yamfa kuchia surupon, yamfama nananam. Namon pom paye say abetua yabatumo. Enya subi, the way yansu,
ɛnyɛ asomdwe yɛda mo ase wɔn sɛ mo akyɛm kyɛm ase wɔn a nso ka kakra awie mama yɛabrɛ ntɛm aka biribi kakra bi asɔ so yɛda mo ase yoo nana no yɛda mo ase nana mo sɛ kakra mɛka ne sɛ yɛda ase da ɛna nto no ma sɛ esumgyaman ɛnɛ mpanimfoɔ de bɛkyi a esumgyaman adwumato na mɛkɔ so asɛ esumgyaman sɛ na me adoma on the 7th of December, I didn't know about also. Year 12 Obama, you were John Dramani Mahama. Year 12 Obama, you were some Temple Junior. Rock up a pin to about the tour, a Jumapa, Yama memory down to a Bayama the choir. I feel NDC, yes, I had inside. Yes, sir. Say a 12 Obama MPPs are actually all the Bible situation. Send him a chairman, I am one back when I'm from in Vienna. Now, I am so NDC today. And I feel and from our airborne. Ɛyɛ nsesa yɛ mframa nsesa no bɛba esi ɛto aba no kɛse ɛma yɛwura John Dramani Mahama ɛne yɛwura Samuel Prempeh efisɛ yɛwura Samuel Prempeh vote a ɔbɛnya ɔbɛkwae constituency ɛno ɛna yɛde kɔ akɔpere ntonto nso bɛba esi ɛkɔka yɛwura John Dramani Mahama ho ɛwɔ Flagstaff House ɛne Parliament yɛtumi apere ntonto abra bɛkwae yɛasesa bɛkwae mu yɛde adwuma pa ɛne nkɔsoɔ abra bɛkwae ɛna no yɛda mo ase wɔn mo sɛ ɛbaa Easy. Regional Vice Chairman, PCA, or CCM to Panon. Mr. Chairman, I said you know, it's not the best before I said, so my father, one my father, who I do much to say, will be an apple. Samumra menanti sunya na mumonto ansa manfo and the was why asubie sabi won pepa sabasa wetimi wakami kasetwitwie ni ade o owura bi lolumba o say so why you baby na bi tum se bi ma wadi no eso bi pani a wunyina wo fa do he ba ko kasa mo manu abekasa edia mo na wo he say Obatina no ba ni na na ko na so ke so ye ni mpemfo na manfo wati yeni sani enu owura yi kasa obo madam granto ni amba school school ya one was school no sunchiro kro para kwantari manten wa kwan sunchiro school ya ye maami da to ya sunya manye yeni na so ya mansia for ye sabi ya popo you ya the ano pra ye say ya wo ya tu eti ya de ya na no aha ya ya nyama no sam ante ebe pa ebra 1986 to 95 when na do when you make a person who will say no me I want the state assembly owura do wa se no ene do ye gina ma be kwa ye se ba be kwa se this capital ina ponto adima ene die ni ehu e be duru kokoko ke akwan ni mputia e ko so ye jesu ya wo ma ye ya ye du se ke ni kokoko ye ko ye na ye ko mpa ya se nya mi se ye wa puta mi na o chi so ni bo bi nya mi de si o ni se ni o nu le se na o ba ye no se e bra so se ensakra ye bi bra ya so ansa ye na ni ye ko mo do se mo fa su ye e me ye mo campaign o de na mo eta mo ji o de ma se de some of the channel Australia party for most of it abubu mu ase why obu ya abubu mu ase ati ya obu
ɛnɛ sɛ bigyina ha ma nifa fekuro na ɛyɛ mmerɛ kakra ni ɛna baafo a wɔba fa nkɔmmɔ ayɛ na pɛi yaba yɛahobɔ nyinaa si nti megyina ha a mesrɛ nsuayɛ ama nkɔmmɔ adɔnten agyeame ate nka nti ebi se biribi kyerɛ agyeame yɛnsɛ ma nso mfa ma edua pireduan aduasa agyeame yɛnyina so nsɛ ma ɔdɔm kyerɛ me wode megyina hɔ bio restaurant in your home. It's your turn to come out. Now, I don't think we go so good. I tell me, a year old, it's new baby. That's how I go train up on being to be fine. She don't need my pa. I don't know, Miss Wura said you are don't think you Ekasama and Pomuahina all penny. So I doubt we don't pay before can be 3 prior. We say, so we are in Pomuahina. But before so, at the CIA, a tower, she said, to do any now, watch I mean, the winner, a many years of fashion near Jamie and Casawayo. And then when the Bushia added the a Jamie to it as all my pioneer. Yasɛ na ɔbɔ kaseɛ kyerɛ akyerɛ amanpa aboa bɛsi biribi da bi so ɔno wadaroma sɛdeɛ na adɔnkyɛ akasa na akɔtire ne akɔ adaroma ntiantia yɛdi kaa kyerɛ no sɛ gyame ne ntia ne n'akyi yɛde afidie ma mo a ntiantia sɛ ɔwopene a no abɛyɛ hu ne ntam tɛmtɛmtɛm asema de tu n'anim a ɔhyɛ obodo ɛho ne na ade a medwene kakra sɛ akyame deɛ noma bi to anim na wadaroma mokyerɛ mo adwene wie na moma yɛ kumasibere a mpɛ sɛ yɛbɛkɔ akɔde na yɛbɛbɔ kaseɛ ama no na afei nananom yɛde sɛ mpa ama mo a na abe a mo mabɔ yɛ biribi hɔ nti yɛpɛ dua kuroni nti wadaroma mo deɛ monkyerɛ mo adwene a mokyerɛ wie na sɛdeɛ modi kaagye ɔseɛ ɛyɛ wɔ yɔta a ɔhene akyi sɛ wɔbɔ saa akonnwa no afei yɛnya akwae abɔ kaseɛ no ama wonte dwumadie na mea nkasa saa asɛm yi pɔnu ahene a wɔbɔ nyinaa no mfa ma so ɛfei nso wonte yɛ de biribi akokɔ so ɛsɛ ɔbɔ no ade ɛhia dana kontiri wadaroma ada no wobɛsrɛ kwan na wo ho dodo ada a yɛde no bɛkyerɛ ebiom ha no nti kontiri divisionfoɔ no ɛna na ɛsɛ
nkane ba meeting asibia omuma eti wada wo na ebro ye hu se wo nkofo bibisi a omumu amane e kire bibisi a achiame no abegi ato ehu so na ya mo aso ati Bia mama mama. Nso sɛdeɛ ɔyɛ nyɛ me aka. Ɛmsɛ me ame so ko me ɛde me hawo. Epreso. Ɔno ma me pa no si bi me hawo. Ɔno acha me rawo me bu. Sɛdeɛ na letu so kɛni. Idi kan ɛde bɛma na kuntri. Ɛda no asɛm no si yɛ nyina yɛ no na anapom na wɔyɛ na kuntri no a no yɛ pɛnyina because of unity. As we like aside there as we know the picture of trade and sell the fee. It's not good to you. Adaruma, midnight obeying and now obeying. Efe, I try to say, Mark and say, we need to come up. Now the people say, we're IT specialist. And I will share Nakunya and so on. Or the Wadaruma, Obama and now, SFA, a senior yes, and South and move. I try to say, the Jumedi Audi, the woman edifa IT woman. Sa IT Jumana on Fambra, a senior man in Sam, any senior group at the Tiakamina, Yanfa computer, Abafu, Indiana and Boa, then put to a senior man. Lesson said, I don't know whether I'm a most of the beach. Yes. Alacha weze da swasi. Ebese alacha weze omara pa no wasi ni cha. Senya be kunseni. Ebese alacha me se omara pa na wasi ni cha. Oye, no está echando ese palabra, uma, no calor, sin dinero. Mira, ya pararon. Ese ya no hay ni ahora. A mí se me hace. Wabitna haya. Mira, ni. Wabinu kwa biso. Achiro. Sao kwa ndio tunisi. Amejaso ndio. Nso wabinu kwa nso esuma mai tabasa. Mwana kwa nsi. Pato de su penso sim. Mestre, me vai ser competência. Não mais se encher. Alacha me anapaka nso se de me so se mestre yewra se omakwan na onsi bibi enchre. Wadaruma. Saa de besi ni edema atodo ahina oba. Na kakra pesa muka de se owura oba abekuwa na nanuma yawa na eja suyewura kono so eti ya tete esunya mai ebi akasa mai ebi akana mai so oba no awadren wonu die kabagwa ese na nanu kasa na osonye Uba yeye makakre bi kebu ha obi obepa kumedi uja shabe ni ashabe challenge esu na kunyanwa se pasu ya kunyana ti ode jame ode nasa ba tu jame mu ana pensia ebe bibi suye se ba wo ba beboa ya tete ya boa ode mo edu ga ti esu na mai se jame kasa awusono dia eya jame dia amamre ni amanye no eye dia e pa ya nso be ni o fa so wani ka hipia e so be fa so wo ba no wo na no na wo bu a jame fo ze ahipia be yo da jame na be ma hipia yo de ahipia be yo no na
Kami ada mana yo, siapa ba, awal dia dah buat, yang konsumsi, yo orang tahu, itu saya bukan musa. No, I don't think Adaroma, who now got the fact if you go and a weekend, Bafu, I will be 80. Akadra, there's so many they can be. Nananu na yaya ibu kɛseɛ ɛna wɔde no ho ayɛ adwene ɛna wɔde no sɛ ibu no emu wɔ so a na wɔde ne wɔ so yɛn ɛna yɛbɔ akonnwa no ho ban yɛsoma akonnwa yi nyinaa yɛ tiri hyɛ ase to wɔbɛka yɛn ho ɛna yɛde asom abɛɛmɛ yɛde akɔso asanteman ne Ghana yɛso a yɛ ano hu wahine ba a yɛdi n'anim ne n'akyi ɔba a yɛdi n'anim ne n'akyi asam na ɛbɛtɔ bi a yɛn na yɛtu nufoɔ yɛn kyerɛ akyea ne nsa asɛm wei bibi a yɛde fa ase yi yɛbɛduru hɔ ne yɛhwehwɛ no a yɛwu no ne bi a baabi a sɛbi kura a wɔyɛ adwuma wɔ so hɔ na wodu ahene bi a ahene yɛdi ne ha deɛ de akɔso kumase de wɔɔma no nim sɛ wakali no ho ahwɛ ɛne wɔahunu dwumadi a yɛdi no wɔ som ase yɛsrɛ ebinom baabi akonnwa no a yɛde akɔtena baabi ebi a ne nkraba ɛna ɔyare ɛna esi obi nipa baako nkraba mmiɛnsa deɛ ɔbɛkasa yare abusuapɛ na obi na n'akyi yare yare oyɛ a ne nipa baako ɛno na ɛmaa owura a ɔde nkraba a yɛde nya amani a afei deɛ sɛbi kyinami abɛda ahempa a ogyina dwom a ɔne akyinami yi no sɛ yewu yi sɛdeɛ n'ani di adeɛ no ho ɛno ti wabɛsra ɔɔba wɔde ɔseɛ ɛbɛyɛ ɔyɔ ade sompa abɛboa ama yɛn nyinaa de asom ne ɔte abɛɛwia so ama ebi akasa ntene ɔde ne ho adawo bebree ma ɔde hyie ban na ɔmɛsi biribi nhyɛ na ɔmɛde ho ne yɛn nso abɛɛwia ɛna ebi akasa ntene ɔde ne ho bɛsi wɔ wura sɛdeɛ ɔpɛ. ɛna de sɛ yɛnya IT specialist a wɔbɛka ho. Asante amamre ne amane ne edi esumo ahifi enye abefo technology no esi but ejuma wudi no enam se oni ubeko konkuro so no hu ehie ni nyina so oso hu ekwankro abefa so a oni impanyifo no na nanu momo fiu se kuro no so no ebinya kita ho a ebeboa ma wadwuma na wabidi aye fo ama dinedi kan no oso wa ankasa wo kwapro ewo nkrokro ni nyina so na ihemfo no mo dasa nkrokro ni nyina no no mo tenase na mo ankasa mo hwe kwankra mo betumi atoto ehie no ehie de ene da ha echina eda ha if you say you have a pilansi the pillar is secret free has a course a pillar will be a full across and no nim dear no na ye person de bebo na assuming ya mai ye share su nyina metimiti to the free pechi ko kwabra krom a ku si eni atwa krom for na wo adwuma ye the futu kakra me de ma on say oso ma na yi tinti ya wo anifia any issue ade benifo piwa ha na o mo nimdie biba be so menhia ya ka tell me say menhia fi ho coat ya tie de tiles ato but tukuru ko an de uji se okutia ba bi eden so ahwe ya no akokoto am ni nyina so hu ba bia utia wana mo ntu mu ni nyina o se ye no kudie what do me say ene be ye wadwuma no ene nkunya no so be hwe ko sana e beto aso no amamre wo ho nyina no waye adaru bebu na famamre nyina waye bibia awatena patem ya me kono kwadu bia no kwadu bia
a country DNA, country Yamon Bikisho say, BBA, I think BBC had about 1 month. Mongo Bia money, no one to me, eventually night. One difficulty in about 1 month. Also, Mombikisho say, Yabo Boomina money. Yeah, yes, someone I know me in a report. So we are not pretty there. Any woman of Fana on the city. They will be all actually only say. Now, I'm not going to tell in Piano, Saturday, over the year. If you are not Tabasa, when they telephone 9 years ago, before they are share so, said they are, you do the dear who did the year or the Abua or May. Said telephone essay. Yes, the man who banned here or no sooner. The other one is who has I can be the Abocasa, Eliamau. I can be simply by Eliasa. Barbara, the end of the intro. I don't know, I don't know. What do you listen? Seka, only one you can. I will be. It was. I will be found. It is a Penny. Some of the Papa was I also have a 3 bed and media. What was it? The real temple. Oku deliver that Oku example ever. Opera example number. Not paying the bench. They do example about. Two say we are good in another example. That's a. I was a penny away. It's a penny who is ready to this year. What for my Udin is a Udin. Me, I can see a day. Any day. It's said a new It's said a new It's said a new So, Benani, and I'm off. I see a main. Off, I see a main. Eternity. No true. I had the young. Message Rakache, message Nakache, and I'm Madaruma, and Madaru, some of them more, Rabbi Bisa, the do be Rachel, and us. Amen. Amen. Yeah, you're gonna be see. Nakwada, Mr. Wukwada, Eka, Wukwada. Say, in Yamsha, we are sharing Bushi. We are winning in Bosca. We are for this in Germany, and Casancho together. So, from the pound, if you and I do, it's a media. Remember, as in the limit show, if you are there, the 2 quarter.
Nana nyinaa wɔde kɔ abɔ odibo esu yama no bodi hɔ no
yɛmfa mmoa ne na kɔtiri na wɔhwɛ ɔbaa no so sɛ bɛba nana yɛsɛ mpa oyi ase na nana no yɛde da ahyɛ buru ɛneɛ ɔhene obi nso a yɛ watena ase ɔhene pagya ne mu a na ɔgyea nana no na ɔkɔgyea ɔhene no a ɔnsa abɛtena ase na kyerɛ sɛ ɔde nana no adi braa no Nana ya ba for na bo sha do so ohina bakai say don't take out diesel never for ta nana no ta bo sha do so ohina wa na wato sa NXT na
Asantemaso TV, yɛsom mo so mpa.